Aduanaba bɛpɛ sɛ ɔne yɛ general secretary Ruby na mɛ ɛbɛkasa. Maame ne Ruby nkasa. Ɔyɛ first on the scene. Good. Maame na wase. Ruben. Aduanaba. Ruben mo nkafra na sɛsi adeɛ mo agyapadeɛ asɛe. A season like this ɛnɛ mmerɛ mu Ghana a wɔ nneɛma ɛsan hyeɛ. Oh Jesus Christ. Emu ɛya me nua emu ɛya. Me nua baa baako frɛ me wɔsi kofi me biribi ahye. Aduanaba, we just needed a response the response time ɛna ne hia yɛn response time no. Na mebɔ response time yɛ wɔ fire service wɔ Kejetia ɛdi yɛ response time yɛ na mu hia. Aduanaba, me na me du shop bi ade ne si hɔ na yɛ na yɛ only one shop na yɛ only one shop na ne gya no wɔ me du wɔn sɛ ne na gya no si yɛ na ɛni mu sie na ɛni mu sie na fire service ntumi nni gya no. Nti me frɛ sɛ ɔmo nsɔ pressure pump na yɛde dum gya wɔ ha sei no. It took 15 minutes by the time ɔmo sɔre na explosion mmiɛnsa asi. Adeɛ nti na na ɔmo ntumi nsɔ saa ɛyɛ fire ɛyi no. I don't know me nim. Hwɛ let me tell you the reason Ruben adwadifoɔ bi a mo tie yɛ Kumasifoɔ ɛnɛ hwɛ Kofi Asante ɔho adeɛ wei asɛm bi ba we have been on this job for 18 years nyame adom since 2027 207 yɛdi Kumasi dwa Kumasi ho nkɔmɔ I brought every typical Kumasi story I am only journalist that do it now watch this yɛne fire PRO ɛkasa bisa no sɛ deɛ problem baa bɛn na ɛwɔ kagye Ruben Gyina so na tie deɛ PRO no, deɛ nti a saa egya no sprinkling a nsuo no etwa sɛ ɛyɛ adwuma no ɛntumi anyɛ adwuma. Listen to the PRO. Mede mekaa sɛ Kejetia market yɛwɔ fire post hɔ, yɛwɔ fire post wɔ hɔ a mmarima ne mmaa wɔ mu a wɔyɛ adwuma. Yɛwɔ fire rapid intervention vehicle koraa nso wɔ Kejetia market a wɔde di dwuma wɔ hɔ. Na wɔn systems no a wɔn install yɛ no, wɔ hɔ a ɛbɛboa yɛn ma yɛatumi akɔnɛte yɛn hoses to it de adi dwuma no, ɛne yɛn deɛ no nyɛ compatible. Oh, okay. Wɔn deɛ no yɛ, ayɛ a na ɛyɛ den sɛ mɛka no twim, but hermaphrodite. Ɛna yɛn yɛ deɛ no yɛ instantaneous coupling. Nti yɛn deɛ no yɛ both male and female a wo connect normal hoses a ɛwɔ kurom no, wohu sɛ wohu ne ti Ne tiri ayɛ mmienu wode hyɛ mu a na afa. Deɛ yɛ request from management of Kejetia hɔ nom no ɛne sɛ wɔn mma yɛ adapters a yɛbɛtumi a connect saa system no a ɛwɔ hɔ no to yɛn yɛ deɛ no. Even though Kejetia was built such that nneɛma a ɛwɔ hɔ no wobɛtumi de di dwuma wɔ hɔ but ɛho bɛhia sɛ ebia biribi bɛsi a ɛwɔ sɛ wɔde external support ba mu. Nti wode ba mu a wobɛhia adapters no na Woatumi akɔnɛkte ama no de adi dwuma. Yɛn nsa nnya nkaeɛ. Yɛn nsa nnya nkaeɛ. So Ruby. Ɛdeɛ na ba. Wɔn deɛ nti a egya no tɔɔyɛ a wɔn antumi ankɔnɛkte.